siesie wo ho asemi eye Yesu Kristo ana obi eso de kira yensa osoro henie no ati se nipedu ya awurade afra won na nipedu no emunum anim nyansa na Bible say won anim nyansa no bra ko ba se wo dress wie ya wo ko ayefro na se no ana wo fa wo mo kanea no ana wo mo de extra oil ana kerosene yan pen so e beka se kerosene wo de ka ho ekoye ana nipa enum no nso aka no ama won kanea no so no so tisi so na Bible so mo ko trans na no mo wiesa nka yefukunu no beduru wa na mo trans a chei na so na yefukunu no ama na we no mo wa na fa ni kum ache won nti o ma deda o mo da ho adasium ana o mo te se obi tiam mumpagya mumu na yefukunu no na eba no bra wo sori ya fe wo yese wo hwe won kanea na fe watumi asori akonu no mu ezo mo kanea no dundum ana wo wennim nyansa no ehwiehwie kresi na oye no ebi eka top wo mo de no so kanea no bright ya no mo sha sia se o mo wura ma twen na wo wennim nyansa num no nso gina ka se mama yebi yasramo na yakane no dundum amse dabi yantimi mamu bi mama nko won eton no nchen na mukoduru ho a omo be mamu bi wo mo pie ya wo mo kɔ no Bible se bra wo mo pie ye na wo mo kokuro mo mo kopa bi ato ana yefukunu no ban no waka pono no tomu nti wonwa na wo ho no atrance ne papa eya yefro no. Praise the Lord, hallelujah. Asam kese wo Nyankopon de ma ye hey e kire yen den asase kakraka da ho no wo Nyankopon de ma ye wo bia wom na mom se wantumi antrance ensiesie wo ho anhu se ayefukunu no anasa asase a wo so no bre bi betimaduru ama awurade afra wo na wo ye bo bra ya wo ne ma sade wo pa obetopunu no wa bra wa ka akire. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Enipanum no anim nyansa no ampa yefra na se ye invite o asase mu aye wo no ampa invitation obi a wo mu bi. Yes. Wo no awurade nsuo wo di awurade aduane wo nam na asase so ba me bisa wo se wo siesie wo ho ebetima to mbofrem papa betimi aba at any time. Na Bible say wo mu ye enum nyansafo no wo mu nso bo wo mu bra no wo mu hu se biribia betimi yesi enti afa wo bo bra se de fata. Praise the Lord, hallelujah. Me ma wati ase wo awu tie me se Onyankopon wo de aba asase so no invitation de o de ahya wo nsem enti wo ha na mom se ekoba se wantimi ansiesie ho ansi ho na wantimi anya de awurade pa wababa no ubeka akire. Amen. Ni banyina go wiase no mo ye ba mi bisa wo ahoboa ben ana waye ahosiesie ben na waye amba invitation ye de ahya wo nsam. What are your friend say ewiase no wom ba awurade pie se ya wo kobia na eno ne asam no ewiase ne de wom ampa invitation wo de amo bia ana ye nyina ya tim ani yakoba baba bo se wo muti wona afei miro yenti na nipa adeda edo ba bi ewiase mu dadwen kwada na ne amane a ewura wono wani beba usu no efrodum na se no akoye sakawa akobokro no akobo adwaman akoye biribia emfata wantimi enyanyansa ama ho eno nti afei obeto opunum. Praise the Lord, hallelujah. Obi biara wo tie mi biara me pesa wo tie ase se ye maba wo nyansafo no enum no wo mo de si wo hu se papa ni chere mi ahia anya dan ya obeba enti bra wo mo bra no wo mo bo bra no se de fata wo mo bo bra no se de se wo mo bo bra no se de papa no bedura obetimi ne wo manante enti bra papa no pie ya no na wo mo kane no a edundum no abrabɔ no a na wo mo bo no enam se wo mo extra oil ndi obo bra papa. Amen. Wasade gumu ama han no pie kanea no hran enti esum bia beto afatu wadwen mu se
amanhunu na ukomu. Praise the Lord. Hallelujah. What's yes your one? Invitation dia wonsaka. But se wantimi enya hosiesie niama no na wa moa wo ho a fatu adwemu se eda Kristo be pie bia be ka akire. Nipa bebre na wa asase so nipa bebre na ye bo ye bra se dia ye pe me pese wote ase se enkwa na kita no nya wo dia. Invitation papa dia ma na nso so be pie na wantimi antra ye fro na se ankosi dia. Ene na wa bragu. Abregu. Enti wonwo enim nyansa no saba ase asramada. Yanem one abaye. Yanem one atia. Ampa ye dress ye yetirim nyina yanem a. But ye duru se ya no papa no ba. Ye kan ye no de mu hu ye moba. Se hwa yanemo. Monko wo mo eton chan. Obi a wo tie mi bia fato adwum se wan hwe ye wo wiase anante ne abrabo a wo bɔ no e be kwa wie Lucifer ho. Monko wo mo eton chan. Na sabra no wo mu fu se wo mo kɔ no. Ani na ha asem bi wo ha. Ewiase we Adam fufanim. Efise wo nko na wo ba ye. Invitation di Awurade di ama. Ba wo nko na wo ba ye. Enti se wanti man tenase amobra e fata. Agoba se wu obofo to a wo nko na wo kɔ. Wo ma mi nkwajaw, wo papa nkwajaw, wo bra nkwajaw, wo kuru bi nkwajaw, wo nana bi nkwajaw, wadamfo na wo yonko nkwajaw. And ya wa wotie mi biara me pese wotie ase se wanyankopon invitation di ampa wom na bisa wo se metime siesie me ho se panyini ba beduro obeba betome wa abra me ye papa obeba betome na me wo bonimu obeba betome na me wo hanmu ana obeba betome na me wo summu no so aka kiro monko won eton no nkyai won enim nyansa no won mantime nya bibi ohun se asasene da ho papa beba anko aba mama ye nidi ne anom won wani ba won ho so no na afei won ma pia bonte ekosumu me bompa yesen ko bibia wo kosumu bia Awurade ntwe no amen na ontumi nsa me ho han no ye nyina ye wa asasene mu Yesu be wuji ye nyina enti han no de wo ho na mo wanti ma mfa bra no nipadua na nsi ho sa afodi etuhwa na sombo dia wo ba kwa akotene summu. Praise the Lord. Hallelujah. Obi a wutie mi biara ye maba wanyansafo no wa mo transe hu se abraba wa mo bono nti wa wadiem wa adwuma yemu wa niema mo ye bia wo mo hu se ebre bebedroma oluma itimi aba na se papa beba be fire dia ane na me bo me bra na se me bo ne se dia fata. Amen. Hallelujah. Amen. Wa wutie me sa wo hwa me sa wo do radio ato 93.1 sa wo do TV ato SOMPA. Dia migira ha na me ka kira wonne sa onyankopon dia wode nkwa ne odom na domo na mama nkwa na kita wo no papa no dia ma wo sa fa ye adwuma pa na ebra so na si wo pia watimi no watena se na dan no ne nhira ne ayeforo no watena se aduane ne bi. Hallelujah. Amen. Na mom se wantimi anya sa na ubo bra se de fata mom ye ni di ne anom ni pewu anu wa wodi ameka mo wate ase maba bo na enim nyansa no wo mo pie ya no o mo kwa sabo o mo be na pono na mu ato. Yes Lord. Na dia ba ko ya ne se wo pem pono no owura ne te wo mo ne ana obi sa se hwanu na pem pono no no so papa ye ne ya we invite ya no ya wo fra ya no me invitation card kura na kita mi no se minimo wo mo minimo wo mo na maba ba to wo mo a esasa me no wo mo transe se wan transe anwe hu ye na onyankopon dum a wode adom no no wan hu se bre bebedu ma Awurade afraw na wo ye de wo pa orofo me wo ha ka kira wo se obeto opunum na obobom na Awurade be ka kira se wonim anano abebe ana wani atatia no nam ho ana atatia ka kira ne se menia dia me woni se anche na wiase no nsuo betue na nsuo no tue be hagwe bebre enti me yan chance ye ne mpa ba bi mfa ne ma bi nwu na bebe so more time no chance ye se odi agro ko park so wa huresia no huresia ana atatia ye afra ne mane na dofo no omo tu bon kese pa mo me chance so omo twiniema enuane ne niema kogum omo twiniema nyina kogum mu a
no akwa abebe ho oh abebe bro necessity also more time huri Oh. na when atati akwa no hu se asoro akasa nsumuna ye pie no fra ne man na dofo nya se munyina mo nkam ho na mo nkobo no mu na se me ho se de nsuo no asi ba na amwa yan no munyina akwa wura mu na when na obewura mu no hu se abebe adi amerika ba no se adan no se mesum hu se nsuo no ne aye no so ani ye pa de ye wie aboa ye ho ye wuram jo so beto ayen na we atati ane bon na we abebe kakraka ya obeden onkom nti abebe dan se ne ohwe no hwe se obetime wura atati abom anche na nsuo gemu oda bona no mansuo boro no afa wo hwe na nya yie na ewu fa no nti bra nsuo no tue ya no na atati ane ne mansuo didia ma sese aduano no so ate nti nsuo gya no mo ye mo adwen se ne yempie na yemfa nia ne nkopɛ nia ne samana na sensuo san aba enya baabi ache omo pie na bebe amom na da kwana no na wa ye namama wo mo ye aduane ama wo mo hanu omo suso no bubu no anu omo san twen no ye dan adi wura mu obi a wotie mi biara me pese wotie ase fa de fa ye suade na fa to wadwene mu se onyankopɔ de odum ya wode ba asase so no wamo obia tumi wamo obia nhyira wamo obia odum ane wode wo pa ma wo se fa som no na mom se wan som no na wantima nya nyansa se de maba wani nyaaya na wogina na ye de wo pede a ebre bi beduru obaba be pimpro no obeka cho se frim sokɔ minimo wo wanya de etere awurade nhyira no wompagya no wontwe womfiri de wo nammu amane ne esan ne awirawo a wo nammu yia ne ade bi ato a wo nammu onkonkon ntwe womfiri ho na sɛ de oso ye mu ana ye kana asɛm no onso mu saa na nyansa na siesie ho fato wadwum sɛ nkwana kita na nya wo de a owura bi na de adomo nti asase e hu no hokase yi ebeduru bira bi na ha bio na sɛ awurade pia wanya baabi atena awurade nhyira wompagya wanya okase wa Yesu di mu amen Amen. Papa nyame onhyira amen nyame onya okase amen sa nyame asem ayafutuo kase e wose ye nyina ye de boye bra enti wo a wutie ye ana wo a wo hwe ye menim se odi bi abo ontoma no odi bi tu anamo e wo Kristo mu asafo mote ye nkan ye King Solomon Universal Temple International ya ye kira kwan e wo Kumase anomanye mpatase so du mpatase asie ye hono mo a hono mo ana ye wo enti sabre no se opese wo ne ye dinkita ho ye numbers no ana egu screen so no ye 0547 176253 0547176253 and 0242056978 o friend numbers mu bia obenya asofo na no mu adi enkita ho sempai bo anase direction bia no o fresh numbers ya onsa ebeka omo papa yenche kra yenche yebekọ odom anwan anim ne ya sori nyame a ote ase nyame a ono ana ade nyina ye ne dia nimu ana yefiri ebai se ade nyina bedi aboa ye sori mu no yetimi nya yaresa akwantuo wom fa hodie wom na mese ade ba ko a se ye mpai bo no ya na mpese ye de fa ne nyina wo worship ne mu afi beko na wie na obronsam wa ba na num accident ne mu ne amane nti worship mi se be papai na enkonua bia bubu sofo na ndachi wadaroma eje mama osima edi anyway Yo. Da tiefo nyina ase. Enimre nso ye odoma Kristo no de adom ye. ya Ene akonya kese se yeso so yemfre se onyankopon emma. Na yenya akonya adwuma we enye nipa bi adwuma. Hallelujah. Abofo adwuma. Hallelujah. Amen. Eno ntina nyame ame akonya se yentontom ne bi. Na yempagya ne din a na nimre me pese etiefo nyina ne yeye adwene akomakro na yepagya Awurade ene anadwi e wo Yesu dim amen amen moma ne so Yesu na yo hene moma ne so Yesu na yo hene ole
mama ne so Yesu yo ele ole mama ampara o Yesu no yo ele mama ne so ampara o Yesu no yo ele o yo ele ese mama ne so Ampara o Yesu na yo ene ole oba neso ampara o Yesu na yo ene ayo ene ede yema neso Yesu na yo ene ole mama neso ampara o Yesu na yo ene ole Yamani so Yesu no yo ene ole mama neso ampara o Yesu no yo ene ure mama neso ole Yesu no yo ene ayo ene anaje mama yeshira Yeshira, Edo, Unamie, Wole, Uname, Fata, Aye, Anaje Mama Yeshira, Yeshiro, Edo, Unamie, Wole, Uname, Fata, Aye, Eti Kwadia, Wodiade, na Wole.
Bema Yesu Kristo wadene nkwa beto wo ma adasama ogwama ne huni asem na okum no na efiada wiakete bi moja edi bem Bible say eso asase so na asase antimani na Bible say abodan paapae na awufo sore enna na dwi sen na me ne kanfo no woname agwama wokum no na ne huni asem na ne huni dem biara enimre ye shira awurade amen enimre ye shira enimre ye okese anade o manina bom kasa ye kronkron amen kronkron no wasafo awurade na tumini ne panini nyina ahye wasa wona wachi ne wanu obi bele ne wa pon na ne matoto ho na wa pon na wo se aye biafo na me no wachi ne wanu obi bele ne wo wona wadu awuo ne asama so nkene mo wona akwa asama don safoa eni mo na mon kan na ji papa wa ye bi amen eni to ma
yɛka sɛ yɛhyira wo yɛyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ dɔba yesu kristo din amen Papa nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ wo kɛse nyame nam ne dom so ama worship atiase na ebubu nkonnua na nkonnua papai megidi sɛ worship we asa bebre na yadeɛ bebre na hyehyɛ a ɔde ato awurade anim worship yi abedi aboa wɔn na yɛtie sim ɛwɔ mpaebɔ kɛse anim na na sa mpaebɔ we me se deɛ wawuo bɛsɔre deɛ wabubuo bɛpagya ne mu anifrani nani bɛte deɛ ne nsa ka bɔ mu bɛbae deɛ ɔpa kwantuo ɛnɛ obetu eti sɛ wodnan nko ade a na sɛ wɔ radio a ɛyɛ SOMPA FM chimo radio no to ɛyɛ TV so a ɛyɛ SOMPA TV na yɛne wo mmɔ mpaeɛ sɛ social media handles na SOMPA TV Ghana SOMPA TV Ghana ɛno no yɛ Facebook ana SOMPA TV ɛyɛ YouTube wo deɛ search wei wobɛnya King Solomon Universal Temple International yɛ kyira kwan ɛwɔ Kumase Anomanyi Mpataseɛ so free kajetia neba post office usi onuma taxi sisi onuma eko akokɔ space odi afabi usi ubesi wo ɛyɛ of maame no asɔre honom a ɛyɛ King Solomon Universal Temple International ɛhonom ana yɛwɔ so free report junction so a ubesi wo akokɔ space na odi esi honom a oso pe taxi ni bi ubesi wo of maame no asɔre honom awieye bremu me kanfo asafui ɛde amount ɛyɛ King Solomon Universal Temple International ɛyɛ akɔfɔba ɛne evangelist Kwaku Dankwa ɛne prophetess Elizabeth Dankwa ɛda ano ɔsomafo Peter Tabuachi na ɔmode yɛ kɔ bɔhyɛ asase so papa mi gye mo ne mpa bo we ano ɔhye ɛne obi ɔbɛyɛ dɔ obi an mepam no ɛne wo sɛ gya ne so ɛnsɔma nkonnua papai ɔmo yare nyina no ɛne ɛnam yɛ mpa bo yi so no ɔmo ebenya yɛ papa memo akɔ aba na yenhwede ne kajagum hallelujah amen ɔhwɛfoɔ otiefo onyame wonhyira mo amen yɛda nyame ase sɛ nnɛ nso ɔde adom yɛn yɛkyia wɔ bibia ɛyɛ mpaebɔ sɛ nnɛ nyame ɛba bɛsra wo ɛyɛ mpaebɔ sɛ nnɛ nyame bɛyɛ wo ho nsɛnkyerɛnne ɛyɛ mpaebɔ sɛ mpaebɔ bɛkɔ awie na nyame ama wadansidie hallelujah yɛsrɛ obi biara wohwɛ yɛn wɔ SOMPA TV wotie yɛ wɔ SOMPA radio all the social media handles sɛ wo ne yɛn bɛbom ayɛ adwene abɔ mpaya Bible say one shall kill 1,000 but two shall kill 10,000 baako bɛkum apem bɛkum mpem du nti mmerɛ a wo ne yɛ ɛyɛ adwene abɔ mu yi wobɛku w'atamfo a ɛbra mmɔden so hallelujah there is power in prayer nti na yɛto nsa frɛ sɛ ɛne yɛ mmom na yɛ mmɔ mpayɛ onyame a woyɛ wɔba tampa agyawo ma resu frɛ yɛsi onyame a woyɛ wɔba tampa agyawo ma resu frɛ ɛno nti woyɛ mɔbɔ Jesus' name. I say without righteousness or without holiness, no one shall see God. Yes. Ye bompaye. Yes, so no rade. Oh God. Ye di hu bon no rade. Jesus. Yes, son is say. Yes, Lord. Isa ne say boni empire hu dem. Ya dwene ye susuye ya na muntu ye nkasa ya de hwe yi ya boni kwa. Yes, so no rade so hu ye mobo. San krankran se busia sa safo Jesus onfa yamfum so ina nche Jesus we can Psalm 32
verses 1 and 2. Also, blessed is the man whose transgressions is forgiven, and whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputes no iniquity, and in whose spirits there is no guile, there is no deceit. Ya bompaya sro no rade say anajo no rade hu ya mobo afọ ya mfum so nyina nche afọ ya mumu enya ewo Yesu Kristo ora Yesu na watu no kwanya so ene anaji e wari mobo moja enkasa ma ye de mlatu de ene boni ene mfuso aba ora de mobo tia esero ade awutia se wade ene anaji e wade kaoma mfuso ene boni dia o ma ya ye woni ene mfani wade ya ye ejoma sem kono sem na sem Joseph, when I never home, I have one. Yes, what is already another job. Nama moja enkasama ye. Fa moja etia undari ye. Mefi efini kwa nyinyi lemo. Dana etia efini kwa nyinyi lemo. Nama kwa nyinyi kuna ebi class. Every set for your forgiveness. It is one say and anabi. Awole kai se moja abesti. Nama moja empe mfuso. Ye boni emla tudinyi na influence. Anabi emple ya boni wi. Oro Yesu ya boni ni enka. So now what I'm to be a and I want to the God every flick of the one. Oh, yes, he comes to see Kapayata, he got Tabarabo Santa, he passed Jesus Christ. Yeah, Pompey, do my Ghana, Ebba, when I'm cooking. Yes, look at Proverbs chapter 14, verse 34. Also, righteousness exalt a nation, but sin is a reproach unto any people. Tini epeja wo man tini eye wo man ye na bone e de awowura e de wo seye e de animwase e bre wo ni pe biara ye bompa ye na anope ene nwumri ye de wo man Ghana e bonu awurade Jesus so no awurade o chi bone na nso ye bone aduro yes Bolivia will Maya Yefi Yam Jesus past leaders, if he can fit the Nimbisi Abu Fraso, yes, or no riding with a mobile. Offer you from so in Anchaya. Oh, Jesus, oh, yes, we did more. Riding Bompire, in the Pijama, my Ghana, everyone, or my I am one. That's what I have to my Naya. That's what my Emma, Bonnie Afro, and I am at the home. I am Sana at the home, and until my chest in Timas and Russell, I have wanted to at the Yasuo, and Anna Joseph for the outside. As I do more than empty and more than my body, and would just show anybody I would draw my eye. Yes, what I count my let to my every sumo, to my everybody sumo, to my everybody to my every honor maniamo, oh Jesus, ready one when Anna be a super on the outside here. As Anna Premo, what and Casaya, Anna Premo, what and Anna Premo, what and everybody, I said, come on, yes, you have been lost on one, and now I was watching Casamaye, and then I do what I Casamaye, and Casamo my cano, and Casamo my cano, and Daro my cano, who feeling Kawadia, who was a Shugu, one who on my eye, and what the end to my wood, oh yes, to them, one cough for the and Anna do my mopo, and Anna do my mopo, how I did to flow on Yagopo, that's what it's my Ghana, if from one from Pochema, so it's my Ghana, if from one from Susima, so it's my Ghana. Everybody super but I would walk but Jacko I would yes and Yama entries the fata Yanam Aya Daho they are 3 twice that's right I don't know never put an Sama we are up never put the end to my own we are up never put the end of my own what yes today get your for get him for get come we are up on the we yesterday Pompeii the unbelievers in there but no radio as it is appointed unto men once to die, and after death, judgment. Oh, yes.
ɛmfa ne nsanka right from our family nipa bi owo ye busuam owo ye bro no so efi a yɛtiti mu mantem ɔman yɛ fa na bia wiase fa na nyina wo nipa bi a sambre ohia Kristo ohia nya Kristo yɛ nyame nkonko fa ne nsanka no wo da para na bo santa ba ipa kabranta ba na bo santa biri ba ya pa kabranta ba ta biri bo santa ba ya pa pa ya ta ka biri ba ya pa ya ta ka biri ba pa kabranta biri ba ya pa kabranta santa ba ya pa kabranta ba ya ta ba pa kabranta biri ba ipa kabranta santa ba ya pa kabaya ta ka biri ba pa kabranta santa ba ya pa ya ta ka biri ba pa biri ba santa ba ya pa kabare biri ba ta ba pa kabranta santa biri ba ya pa kabira ba ta ba ipa kabaya ta ba ya pa kabira ba ta ba pa kabira ba santa ba ibran ta ba biri ba pa kabira ba ta biri ba ya bran ta ba biri ba santa ba ibira ba santa ka pa ya pa ya ta kabira ba pa kabira ba ya pa bira ba santa ba pa kababa ya pa ya ta biri ba ya pa kabira ba ta ba pa kabro santa biri ba ya pa kabana biri ba ya pa kabira ta biri ba santa ba ya pa ya ta kabira ba pa kabare biri ba ta ba ya bran ta biri ba santa ba pa kabira ta ba pa ya ta biri ba ta ba pa kababa ya bran ta ba da bo santa ba biri ba santa ba ya pa kabira ba ta ba pa kababa ya pa ya ta ka ba pa kabira ba santa ba bran ta ba ta biri ba pa kabira ta biri ba eh pa kababa pa kabira ba ta ba pa ya ta biri ba santa ba ya pa ya ta biri ba Jesus Christ. Yes Lord. Ya bompaye. Odo fe mane how Jesus. Say wudia ma fofo. Oh yes. If you say wudia ma fofo na wo nyankopon so e di ma. Yes Lord. Yes. Ya bompaye ma fofo. Oh Jesus. We are praying for believers all over the world. Yes, we are Lord. praying for those involved in the fivefold ministry. Ya bompaye ma sofo. Yes Lord. Jesus. Nyame nkrofo. Yes. Ya bompaye ma missionaries. Jesus. Nyame adwumanti. Oh yes. Ebi nam. Nyame adwumanti. Ebi nam amaniem. Ebi nam hamu. Ya bompa. Oh yes. Ebi do wo dia. No nya nyame moa. Ipa kabranta banana musanta ba. Ya pa kabranta biriba. Ipa kabro santa ba ya. Ya pa ya ta ba. Ipa kabranta biriba santa ba. Ya pa kabranta ba. Ipa kabro santa ba. Apa ya ta biriba. Ya pa kabranta ba. Ya pa ya ta biriba santa ba. Apa kabranta ba ya. Ya pa biriba santa ba. Apa kabaya ta ba. Ya pa biriba. Apa kabranta santa ba. Ya branta biriba. Ipa kabranta santa ba. Ya pa kabranta ba. Ya pa biriba ba. Apa kabranta ba. Ya pa biriba ba. Ya pa kababa. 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 Ya pa kabranta santa ba. Ipa kabranta biriba. Apa kabranta biriba. Ya brava santa ba ya. Ya pa ya ta kabranta. Apa kabranta ya branta biriba santa ba. Biriba santa ba ya. Ya pa kabranta ba. Ipa kababa ya. Ya pa kabranta ba. Apa ya ta biriba. Ya pa kabranta ba. Apa kabranta ba. Ya pa Jesus Christ. Yes Lord. Bompire my believers in anti-Christian community. Jesus. Yeah, bompire. Anti-Christian nation. Oh Jesus. Anti-Christian environment. Jesus. Baby wo ho no ma yem pese ye beti Christo din. Oh yes. Nti wo ye Christo ni a one man ye doso. Wo how doso. Jesus. Wontimi mpie. Oh, better pie. Bompire say. Oh Jesus. Yama nkonkron hye ne made. On hye ne made. Nkonkron ma no ma wo. Omo ma wo ban. Nkonkron kwa wo. Oh yes. Ya kabranta kabiri sanda ba. Ya pa kabranta. Etibi so ye jidiem. Enkosie ye ya. Awo Yesu. Ya pa kabiri ba. Ya pa kabara ba sanda ba. Ya pa ya ta kabiri ba. Ya pa kabiri ba. Ya pa kabara ba sanda ba. Ya pa kabiri ba sanda ba. Ya pa kabara ba. Ya pa ya ta ba. Ya pa kabiri ba sanda ba. Ya pa kabranta biriba. Apa kabira ba da ba ya. Ya branta biriba. Ya braba sanda ba. Ya branta gaba. Apa kabira ba. Apa ya da biriba. Ya pa kabira ba sanda ba. Ya pa kapa ya da biriba. Ya pa kabranta biriba. Ya pa biriba ta ba. Apa kabira biriba. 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 Apa kabira biriba.
Jesus Christ. Yeah, bompaya my busuafo. And your mofra. Yes, Lord. Baby bia obi biara no ho ka ebi beka wo. Ye de wo ba adoma yingwa ni. Oh Jesus. Yes, so no Awurade say. Yes, Lord. Kosi 35 Jesus. Oh my God. Na bam moye na madia. Yes, Lord. Oma na bam moye na madia. Ebe mpofrim ya ye. Ebe ya petuwo. Oh Jesus. Ebe ya accident. Yes, Lord. Ebe ya robi attack. Yetutem yesu demo. Kabro sikapa. Ikabranta pa. Ibara rabo sianta pa. Ipa kabranta pa. Iban kabero sanibira banta pa. Ipa kabranta banta kabero santa pa. Apa yanda kabero bere. Ayapa kababo. Iyapa kabara rabo santa pa. Ibranta bere ba. Apa Kabrabadaba, Yapabirabadaba, Hepakababa, Hepakabaraba, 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 Hepakabaraba Santaba, Abranta Bereba, Apayanda Berabadaba, Yapakabaraba Santaba, Apayanda Kabireba, Yapakabaraba Santaba, Ayapapayanda Bereba, Hepakabaraba, Apakabireba, Apaya de Berabasantaba, Ebirabasantaba, Apaya de Beraba, Apakaberaba, Yapapayadaba, Apakaberaba, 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 Yapaberaba, Apaberaba, Yapaberaba, Hey Yapakaberaba Santaba, Ebrataba Tabireba, Epaberaba Santaba, Ebiraba Santaba, Apayanda Gabereba, Apaberaba Tapa, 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 Epakabranta bereba, Ayapakaberaba Santaba, Ebrataba bereba, Eyapakaberaba Taba, Abrantaba bereba, Epakapa Yandaba, Santaba, Jesus. Bompaya mamofra. Yes. Ye manom I was schools ahoro and no jaw back kwan so nko school. Oh Jesus. Na nyame anya na dumu a obeba no a different person. Obeba no ne papufro. Ye bompaya say awon biara tumi biara nipa biara enfie urade awon ye schools ahoro e sorry tell mo fresh e sorry tell mo friend that e say mo fra ye Yesu moja si won kwan ye Yesu moja si won kwan ye Yesu moja si won kwan ye Yesu moja si won kwan. Yapakabraba Santaba, Epakabranta, Jesus Christ. Yeah, Koswa Bompaye. Yeah, Bompaye ayarefo. Isaiah 53, verse 5. Also, but he was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Hallelujah. Amen. Yenti, we chant and pray. Yenti, ohuna mane. Na wadi yamboni wade swa aswano. Na wane man tampimu yenya yaresa. Yes, Lord. Yes, so no rade say. Jesus. Tumye wo mojanim. Jesus. Ayaresa tumi. Hey. And we say sayare. Yes, Lord. Wajie emra ne maso. Yes, Lord. Nipe bia yare afanu. Jesus. Nipe bia yare akunu. Oh, yes, Lord. Nipe bia the hospital. Yes, Lord. Doctor said declare no. Jesus. And then unkuku tumi. Right now. Unkuku tumi. Right now. Unkuku tumi. Ye kapranda kabere.
Apakabraba Santaba, Yapakabranta Biriba, Apakabraba Santaba, Yapabraba Takapa, Apakabraba, Yabraba Santaba, Yapakabraba Taba, Apakabraba, Apabraba Taba, Apakabraba, Apabraba, Apabraba, Apakababa, Apakabraba, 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 Yapakabranta Biriba, Yapakapa Yandaba, Ipakabrabo Sandaba, Ibrantaba Tabiriba, Ipakabraba, Apayanda Gabraba, Yapakabraba, Apakabraba, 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 Yakabro Santapa, Apayanda Gabraba, Apakabraba, Apakabrantaba, Apayanda Braba, Apakabraba, Epakabrandaba, Epabraba, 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 Epakabraba Sandaba, Abrantaba Tabiriba, Yapakapa, Apakabraba, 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 Jesus Christ. Yes, Lord. Your bumpire. Your bumpire. Jesus. Your doctor said declare. Yes, Lord. Jesus. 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 Yes, yes, Lord. Yes, to me. Jesus. Say, see ya. Yes, now. Yes, now. Yes, now. What yes to them? And someone, what yes to them? and someone, what yes to them? I know what you're from him. I am Pakabereba. When you want to me, Jesus. Yes, Lord. Your bumpire. I'm a pinful. Yes, Lord. Jesus. A pinful labor ward. Yes, Lord. Sambre. Hey. Near now, woman, a day. Yes, Lord. Nanya mia memoir. Oh, Jesus. I shrub of Franny. Yes, yes, Jesus. Send no Yama Hebrew. Yes, now. Well, Exodus chapter 2. Yes, now. Exodus chapter 1. Jesus. Verse 19. Oma wa wo mre. Jesus. Ya me fa ne sanka wo. Yes, Lord. Wo fa wo ma. Yes, Lord. Ye be si se. Wo yesu dem. Wo yesu dem. Wo yesu dem. Kabro Santapa. Ipaka Branta Bayanda Bereba. Yapaka Papa. Yapaka Branta Bereba. Apaka Bereba Santaba. Yapaka Branta Bereba. Apaka Bereba. Ipaka Papa. Apaka Bereba. Pabiraba Sandaba, Ipakabranta Bereba, Apayanda Bereba, Ipakapapa, Apakabrapa, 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 Apakabrapa Sandaba, Ibranta Bereba, Ipakabrapa Sandaba, Abranta Bereba, Apayanda Bereba, Ipakabrapa Sandaba, Ipakapapa, Apayanda Bereba, Ibrabo Sandaba, Ibranta Bereba, Ibrabatapa, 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 Ibrabatapa. Ipakabranta Bereba Sandaba, Ibranta Bereba, Apakabranta Bereba, Yapakabranta Bereba, Ipakabraba, Apayanda Bereba, Ipakapapa, Ipakabrapa, Ipakapapa, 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 Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Lord. Obia wanted so many years. Jesus. Or just one child. Yes, Lord. Just to make him or her happy. Say now what in the beginning. Yes, Lord. Yeah, bomb pie say. Yeah, all Chanyamianim. Hallelujah. For the fruit of the womb. Yes. Yeah, all Chanyamianim. Yes. Say Yamibe Biena would say Sia. Yes, Lord. Radia. Right now. Right now. Right now. Jesus. Yamu to me. Oh, yes, Lord. Jesus. Divine conception. Yes, now. Divine conception. Yes, now. Divine conception. Jesus. Divine conception. Yes, now. Divine conception. Take it. Take it. Yeah, Papa. Papa Yanda Kabirebo Sandaba.
Ibranta Bayanda Kabiraba, Ipaka Papa, Ayapaka Biraba, Ayapaka Papa, Epaka Papa, Epaka Papa, Epaka Papa, Epaka Papa, Ipaka Birabo Santaba, Ibranta Biraba, Ipaka Biraba, Yapaka Biraba, Ipaka Baraba, Ibranta Biraba, Ibrabo Santaba, Ibranta Biraba, Ipaka Papa, Apaka Biraba, Apaka Biraba, Echipira, Epaka Biraba, Epaka Biraba, Echipira, Epaka Papa, Apaka Biraba, Epaka Biraba, Ibranta Biraba, Ibranta Biraba, Ibranta Biraba, Ibranta Biraba, Jesus Christ. Yes, Lord. Yeah, the woman Ghana, Jesus name. yeah, the Ghana Queen, Jesus. yeah, the Sumoja Ghana, Jesus. If you did your bono for no soup, Oh, yes, I'm gonna be your bono for no soup. If you say, be a yass, I don't know so much of shield. I don't know about everything. I'm a man, coffee, and yes, so much of packet, yes, what the Jesus. Yes, Lord. Yes, so no radia. Jesus. Otimi ade nyina ye. Jesus. Ye di Ghana Benjamin. Oh, yes, Lord. Yem pa boni se. Kabarabos. Yem pa boni ejuma bro. Jesus. Wo man sikasem. Yes, Lord. Wo man ejuma. Yes. Nyame ejuma. Jesus. Our businesses, our finances, yɛde bɔ no awurade anim sɛ nyame nto nsupa ɛngu yɛ nnwuma so ɔnto nsupa ɛngu yɛ sikasɛm so awɔ yesu din mu deɛ woanena bɔ mpaeɛ Yapaka Papa, Icabro Santa Gabrielaba, Ibrantaba, Tabireba, Yapaka Bereba, Yapaka, Ipaka Santaba, Ibrantaba, Jesus Christ. Yes, Lord. Solomon Universal Temple. Oh, Jesus. Yama midi foba. Yes. Yam papa. Udi foba. Yes. Oh, Jesus. King Solomon said for me now. Yes. Yamia bambo. Enye kasi wa ne manso. Awo Yesu Kristo di mu. Je wa ne na. Jesus. Ayapaka branta bereba. Epaka braba santa paya. Ayapaka baba. Ayapaka braba kapaya. Ayapaka santa ba. Epaka braba santa. Yabranta bereba. Epaka bereba. Yapaka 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 bereba. Epaka braba santa ba. Ebranta banda bereba. Yapaka baba. Apaka bereba. Epaka santa ba. Yam paye chato. Ye bompa ya makro wura. Asantemai wura. Ye dine show no wura sa. Jesus. Baby bi owo bia. Oni na ebusia na hinnie. Oh Jesus. Lady Finefi by. Oh Jesus. Ya memfa ne sanka won. Oh Jesus. Ya memmo ne ho ban. Oh Jesus. Ebe musuo ne san. Oh Jesus. Ye Yesu moja sia no kwa. Awo Yesu Kristo di atapa. Ika brandi antapa na neborobo santapa. Ipaka branta banta neborobo sandi antapa. Ipaka branta banta neborobo sia. Ayapaka branta banta kabiri banda poa. Ipaka brosanta payanda kabiri po. Ika branta banta kabiri banda ba. Iyapaka papa yanda ba. Ibrosanta kabiri banda ba. Ibrosanta kabaya ba. Iyapaka kabiri banda ba. Ibranta banta kabiri ba. Ipabiri santa paya. Kapaya takapa. Ipaka kabiri banda. Jesus Christ. Yes, God. Ya bompa ye edi ama adwuma wura. Nye Nyankopon fa no so ade SOMPA TV ni SOMPA radio aba.
na yire ne ma ne na busia e bom pa esa hon kronkron so no ye no kwafo no nam ne dum ne tumi so ma wo pagya sa adwuma ete se ba ye ye do nyina kwa Yesu we Yesu demo e bom pa ye we Yesu demo na so be possible pa ye mati so parani that's how we do ora Yesu yam pa ko se o de no bottom so I don't compare what we just get up Yesu ma for the man in the bush one way I can see all this of the big direction so all the year but my boy so ready so for TV so I don't have what Jesus first demo take and the papa Yesu we see our today and tell Yesu Yesu demo we will lead your problem Jesus Christ yes Lord when we free anopa ba si the siom yes obebia na wawura ha yes Lord be your programs nyira yes ya do nyira kwa awurade anim Jesus say awurade man basa so yes na onkunku tumi ni nshira yes Lord ye die ni nkoso yes amra ma wo yes demo ya kosko pa yes so pa yes Lord wadum no tumi na odi e ba ye wo hwe wo tie ye yes Lord ba bia eduro biara papa eduro bia no Jesus we yes demo awurade ma dance die yes Lord ampie in the name of Jesus ye nyina Jesus na fa twire wo madi yes Lord kwangumam amen chana wo Kristo pia amen kraba kokura nkachi amen kana waseso atie ye amen wo Jesus name amen amen papa ye damase nyame enhyiramo sabre ye be free akọ asafo amoti yen kan yekin somo Universal Temple International ya ye kira kwai wo Kumase anomanye mpatase asie ye honomo a Kumase anomanye mpatase asie ye honomo a sabre se opese oba eye kin somo Universal Temple wo si post office a also pe taxi ye ko anomanye mpatase anase akoko space obesi wo abrosa na nim hono ma na so fra report junction so obesi wo akoko space na offense so na free bar so obesi wo akoko space junction honom so onsa ebeka taxi ni bia de wo beko akwakoduru sabre yete eye osomafo Peter Atabwa chenka sofo Paul so nka sofo nantachi sofo ado ana sofo Steven ana sofo Mama Grace ana yenu abema brother Same one Francis ya obebo ya ogan no ede emaye ni abedi chiame ye nana mesa abrampa ye ko ama obi aba ye chia kin Solomon asafo emanyina prophetess ene nikru evangelist kwaku dankwa ene ne manyina ye chiamo ye ho nyankopon enka omo amen.